pewie sentimentam ne swafo one na pamfo a enche bia na nananom etonsa feze ompeze omunisia na yedwendwen kumase ane asantemantem enoma bia ehia na edika na asantemantem swafo nyanka no na otena so a enyeye te embe no nananom hye no so ye na wapa na kachefo nyina se yenyina yemra na yemetie nananom na de nananom bebisa ye so no anu ye wo ho no yemfa ma nananom timinta ye chi se de be ya be ye asantemantem ama no ase santemantem a nananom ne yera ehwehwe no wada de adri de be strona umba no wada umadi ame hu umba yina yo ano madaruma ye ba ye penia odi anim eye yera Dr. Franka Makohene ona ye asantemantem so afo meso a meka no ho ofo ya agima bodi Kumasi Kropon na me kachipeni a meda no a mehwe so eno eche no santemantem so afo ne boafo kachipeni a ohwe regional coordinating council aban dwumadie so yera amwako lawyer ono na ye regional coordinating director a okaye ho a yenenenam na sanso ena yera dwada ako ono so ena ye kachipeni a oda keme adwumayefo ni nyina ano ono so eka ho ebi yen deputy regional director administration ono so health ono so ka ho bi ena ye metro director health ofwe Kumasi ono so eka ho bi one apomden adwumayefo bebria bra se yebisa nsama ombetima aboa ya no ye no eno so ka ho sa so ena keme penya ohwe ahonedi ene ne ho bambo eso yira Jonas wono oba ebe na otwe mienu ani na owo gwa ena aban ede naba se omabeda Kumasi kodua one na bedeche Opemsuo omuso ne waste management for ne keme penyefo no so ebi ewa ha so na regional coordinating council akachefo no ebi nso ewa ha ya sradom a ewo asantemantem a empenyefo abedi achi ewa ha yera owusudua wono so ewa ha bi ne regional health director empenyefo nso a eka ho enyina na yaba se yeba na nananom ye ne mu ababedi nsa wo so kwanda kese hene wadaroma se de onana furi osie no se omu enya nananom nkra se sebe omumomode amra na yento ato adwene yemfa adwene yehunu mpuntu a betime de aboa sebe Kumasi santeman ene mpotemu ina eno no moti yankra omuso muntimi ntra omune sebe santemantem so afo ne mpanifo eka ho ina abase ye frɛ na nti eno mbae aso de boni foforo bia mai migidi se munyina munim enche pi ene yura santehene wakra nananom ne dane asanteman odi asanteman eja sebe na amampɔ hene ena Kumasi nso odi akire eja na ankwanta kase hene na yura ditia ne na echi na sede yetu yensa frɛ mo no enye ne tenten de obia de bema de odi akire eja no de atomanim ne mum no yura de akire eja sebe nana kwanta kase hene ne nananom se bibi koso na se sebe tochima na se se etene no a sebe mo ne mpanifo aban mo moda no na se nananom ye frɛ mo ne no mo eto adwene ne ho kwampa de befa so enunti na sebe yura eba die besi bia no yenya ho amane pa bi e de aboyura enunti enema yetu nsafre mo ene de ohu bia no de sempa no bema de yura de akirija no na ode atomani otuvo achame obeti amanato nananom ene regional minister ne meya ene mpenifo mbaye se yura de akire eja me Kumasi yetete no ma bi won framem kanka konfanoche
teaching hospital say adwuma no nipa na kwa ma adwuma no ebu nipa so a enya baby kura ehwe bi nkanka accident and emergency center ho yes there be konfano chinkon aso anoma no a de kombebu abaye wo so imri bi atwam wo hye Afari military hospital nase ye ko akiri Sewua regional hospital aso ko akiri ene ye mfre honorable regional minister na omayenhu be bi eduro na nto aso beto aso na se be ya pressure na wo konfano chi no eso ebeti ti wono na betimi ami ehunu se bia ena ye ka se ye wie anase china ni be wie eno achi dise se sanitation no e wo kumaze no enya kura Ewurade akiri gya me kumaze no between so be 4:30 no metuka jofe ho no gata na be pia abo kwa mo no etosko abo eko kaase ukohwe enoma egum ukokajetia baby a empty wo no bola bi kura bitwa gu me phone so enna edum baby a yewura setu no wo no sene meya omra na o mechiri mo kwanya yebetimi ayama saa ewura no yenim se mu difirifire na eba yetimi nkyire na omobua na yentimi ehwe na ba ko kan wo de ene nyame da ma yewura adena no tu mu atwa ne yete se a doctor for the nurse for no konfano chi no o magyae adwuma aye eti no yesu yesafre wo mo ne ne yedenya na yete se eno so nyame da ma yewura adena no tu mu no o ma start ekwa adwuma enti eno de na ye aseda de be ma a doctor for nurse anamo a yete se regional minister honorable regional minister tu ye no na yewura didi tumi di akire bibia atwa de nanam ne ye adwene ne se enipa no a yebekọ ho no a ye nya ayarhwe no a yebewu no ye ne aye mane Nananom nti wo mu nyina ewu a na aheni no so ye wo hene nti ye baya kwa benso ena Afari military hospital no yebetime wie ama Sewua Roger hospital aye na konfano chi pressure ne wo no swati eno nti na Nananom ye se ne yentu ye sanfre honorable regional minister nda pamfo na mo mayin chiri mu se mo ana mo hya ase na akuduru sei akra e wo no ebi wo a ye beto aso ato yewura se aseda ana ye de be ma no na ono so aginam de ama otumfo am se no kre ensema amatete ne mframa mu ye den no eduru ba me kwa ni mo be me ensa no no se otumfo se de ti bia no wadna chiaja babi owu bia so da so yotumfo ampa so de ne ho eba mu no mre o yaba ene a doctor for no eye adwuma enti edikai aseda na ya sere se de yewura akoso awo ha amaye efiri betenti besi ne no onkoso ana onwo no ntaye chi na ma oman no ntimi enko nanim mashase wa pomuden semidie na eho ana mede ebe shase ansan ya ba sanitation no na konfanochi ene hospital se wo Ghana ha no se de ne hwehwe ne tie no se ahoden a ewo tertiary level ana kese mu no enketo ne nyina ya o madwen so mu pia ene ma o mokra betima ye de akokese ni mu a emfa ho ne kese no se de na hoden tie ebeba fom enti ewo abefo kwai so no apomuden hwehwe no ateche mu a yefre ba bi primary level yefre ba bi secondary level and yefre ba bi tertiary level and the last one ye quaternary level enti obi yare a ni papa mu a ehya ase efri ase ne mu ye dia akosoro president pese level bia nya hoden a obetin dia hwetima mufo ni ntino why ne say primary level no eno na wo nkron ketuo mu a obi yare ni tie ne ya na ni subiri no ne BP kosoro a ka obetima akọ no kwakohwe ansakwa na anu ayede ama na kone kasiam enti why ne say district bia no as part of common fund no omunsi sa hospitals no mienu chip compounder health center so a baako
or say 20% of common fund ni say a hospital be na abaida da bi na shasia omo fanwuram no muntimi wie emaye. And as I speak with you now, no hospitals are hold under primary level, no 15 and a year or hand over under primary level. No. About 48 about 48 and a year under construction. Omugusu omoye ho adwuma ye hwe ni mu say hwe be afi be ko na wi no near handing over under the secondary level primary level e de ama year districts ne municipals no we ni about secondary level now eno na ye polyclinics any district hospitals no and the polyclinic and district hospitals no districts o ma ho odin wo so no president ye say o mo fo ma ho odin no enhwe saafo no said be ya primary na ntimi ansumu a na secondary na sum and you know so as I speak with you now Echmengo Biaja North for instance omo ye eye Asofia polyclinic na omo do omo common fund ko ho omo ye ho adwuma ye bae de beto miensa na abaidada no under secondary level no omaye a commission a nanka omo hweso mbe operationalize ye bae ne hu say contractors na wo ho no no muntimi ntu omo ka adwuma kakra so wo ho no muntimi wiye ya vanko ye excuse igna so ma miensa ne nyina no at the end of 2025 ni bie ne miensa na drobon so eka ho swami eka ho anatwede eka ho aye undervamed and the secondary level ho na so omo share agenda 111 ase ne dodo ne wo nanimu ye nanso so a similar problem ana esi ya omantimi amfa funding bia antachri enti afi no president yi 10 across country ni nyina say or where you betuma wie 10 ni nyina this year the aka there what 10% 20% completion ni ade ade no wato ne nsa afre missionary hospitals ne nyuma kuoku ba tire pese o money government no partner no sebe ya omde sika be hwemu a na kwa akoye private public partnership letimi am yawie dodo na aka no asante mantem ha out of 10 na ye across Ghana president pese yenwie no emutu ewa asante mantem ha ye ho adwuma eye trade any ofoyukrum and the trade no ofoyukrum na ka 10 president ayi say yenye ho adwuma no and honorable health minister at the task force omane contractors no as a team ka ho any municipal atwuma ngobieja atwuma kwanoma ana ofoyukrum municipal so adwuma yefo ka ho a ye hwe na animonimu ya ye bie sam yi no itimi bie mi yinu no this year na medie say any president kasa no betima nya bi ade aka ho a na de aka no so yetimi akọ eno ne ahoden for secondary level afi about tertiary level now ho na Konfanoche Sewua Afari KN University Medical Center ni nyina no ehhehye edika KN University Medical Center no keno no yetimi area keno na kwa da quaternary level e de said yenka Legon UGMC etie de ma enkranfo no kayeso ye de ne KN University Medical Center Konfanoche ni hu se omo bed capacity ni adwuma wo ho no se aban ne kase wo komu siesie ya congestion wo ho no empemete enti yentimi nwie ahodo amabobo so yi ansa na yetimi abam na yaba beso ye wuramu wo hiu Konfanoche no but once ayesa na hu se tertiary hospital eni say omo refer cases if we had the concran ye buy and hu say na Konfanoche say the cases free Konfanoche the concran cases e fa akoma ho because ye fe be cat lab say cat lab no bi ni asante mantema Ghana ha nyina nkran kwan ni bi wo enti say somewhere 2023 2024 doctor bi wo Konfanoche wo no cat lab facility no mo pe bi o manya bi and on any old project, a new project also a procurement process near call one my Nankopon Chade from last year in Konfanoche Hona President Ashe Cat Lab Ewa CT scan, wards, MRI, echo, any all the ancillary facilities in Kawa
ɔyɛ ho adwuma ɔkɔmfa no kye hɔ wohɛ ɛyɛ emergency hɔ a baabi a car park ne wɔ no onifa so hɔ a wobɛnso mu sin fɛfɛɛfɛ ɛwɔ hɔ enti ɛno ɛne dwumadi a president de ka kɔmfa no kye ho kɔmfa no kye hɔ naa no yɛwɔ maternity block ɛwɔ hɔ a ɛm sɛ abaidada no ɛhyɛ aseɛ a na ne nyinaa wɔ nipa a ɔyɛ kejetia phase 2 na nsɛm ɛyɛ contractor na adwuma no yɛde ma contractor ne sɛ aban no yi n'ani firi so na ɛkɔ beyond project span na yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no cost variation ɛne nneɛma expenses bi a ɔmode ba a ɔmo expect sɛ ɛno ɛde ba bɛka cost of original project no ho and the project bi wɔ hɔ yɛ bi aban no start no na nka ho ɛka nyinaa yɛ sɛ 10,000 Ghana cedis ba wogya to hɔ na ɛkɔboro years ɛwɔ sɛ ɔde hyɛ aseɛ no so a ɔmode variation ne ba a ɛboro saa sika a nka ɔde hyɛ aseɛ no so Ghana mmara no so before sɛ aban bi bɛtumi ɛde Ghana fo sika akɔhyɛ dwumadi ɛte saa mu na nkɔyɛ de sɛ ɔne contractor na akɔyɛ kanana ana mpɛ sɛ ɔmubu Ghana ban fa so ne nti no ɛwɔ sɛ ɛkɔfa procurement authority PPA na ɛkɔ finance ministry na ɛkɔ na ɔmunya approval sɛ bɛyɛ a nananom yɛwura wadehyɛ biara de ne nsa kɔhyɛ krataa ase ɛkɔ sign sika bi a daakye bi ɛnkɔyɛ pinido nti as I speak with you now saa maternity block no ɛne kejetia phase 2 no ne nyinaa yɛ under the same arrangements a finance ministry ɛne public procurement authority no ɛdi ho dwuma ɛde amaye na meyɛ adom na dwuma di ɔmudi no esipia contractor no bɛsa aba ho na aban na pesika ma no na ɔde aba bɛdi ne dwuma baako ana ɛno so ɛwɔ KNUS na meka ho asɛm sɛ kɛbɛya bɛyɛ quaternary hospital de amaye de sɛ UGMC no ɛyɛ similar process ɛno yɛhyɛ saa process na se somewhere last year I no get fund and a bemu. Nti Nyankopɔn nkyɛ de nananom akɔfa public procurement authority akɔfa ministry of finance a ɔmagye bibia tumu a ɛna me no kase somewhere last 3 months get fund Consa Constructions ɔmo ama ɔmo 400 million Ghana cedis somewhere equivalent to $40 million a ɔmo de ahyɛ KNUS Medical Center no omasa akɔ ho mo ye adwuma ɛwɔ ho enti ɛno na yɛne aban mu nkratasɛm na to din a yɛhu sɛ emra kwai so yɛde afɛ fa so na de nankopɔn ayɛ adoma ma yɛtumi ne skama na ɔde akɔ ho Afari the same process yɛnya sa approvals no from PPA ɛno nti na ma Afari ɛda so ɛwɔ hɔ a contractor no nsa nkɔ ho no yɛwura sɛ aban mu nkratasɛm no bibia to din a said the president by Obeda Yura Asi, and say a consider no. I was a constitution. Now, Kupoya Domnan Krata, 70 BBA 2 year. Afari, our president Takomasoa, Obesa Bahon, no Babaye, Jumedia Wahono, Eddie Efriho. Sewua, which is the last one at the tertiary level. Sewua, Jumedia, as at 2016, 90 or 90%. Na yɛhwɛ ni mu sɛ basamrin ke bia ɛno na ba bɛyɛ regional hospital a ɛbɛyɛ te sɛ rich hospital ɛwɔ nkramantam sɛ bɛyɛ referrals no dodoɔ na bɛkɔ ɛhɔnom na boa ama pressure ɛwɔ conference no so ate sɛ wua so na wɔ similar process this year as part of projects a Ministry of Health no epiki you know sɛ wua ka ho as I speak with you now together with Trade and Ufurikrum tax force Ministry of Health Ediaba or more say Yimbi Hospital Sawashanti regional si work home na light in ho na ensure ni ho na contractor no soon construction no ebi dodo na and equipment installations also na wonyanye dodo na as I speak with you last week ni na electricity company for ewo ha omo air substation air connection of electricity to the facility so be on meeting me every Ghana water force so ye mo letter almost so mo engineers na ye estimates bi bia so be connect water e de aba ho se be ya ye bia sa two important services we e betime provide for yera em say road minister ba otumfo ho no otumfo de to nanim say se wua kwan no e ade a
ehia ye because ho ye referral center regional hospital ehu behia say ambulance ne car bia be si kwan ne so a enkonkoye pinedo na akwakofa problem so aba in terms of road minister ehye otufo bo say obema nani akoho na waye ede amaye Kofi Job yewura wauna na Kofi Job road minister amano ahye no say omra ekwai mienu so anyan kwanta eba santase kwai no so eni Sewua ekwai no so as last week no waka kire say by next week mobilize anyan kwanta de no wahase mobilize aba Sewua kwai no so said de be ya as ayeye last set of installations so Sewua no ekwai no so ho adwuma no obetima ye de afiri ho na ma ye bie Sewua na otimi enya ekwai a betimi access facility no interior we there in summary no maka primary level no the abai no eye ene dodo a ye under this assembly common fund ye to augment secondary level no ye secondary level no so I said them di ka kan no the ewo ho dada no ne abai dada no ne ma wo sha ase at the secondary level no ye timi wie dodo na at the secondary level a e was ye timi ye good enough at the tertiary level no so sin to kakra na wo ho ene nyuma na keka echi no so mabobo a I'm sure say all the major hospital installations that were I can't want them. KMA and the secondary level no. Omo de ye breast care center and a pediatric center and omo si wo KMA what is Sanyaba ye Lancaster amnanum hona ho or sabunkum one so no any KMA a chefa a war health support and that is assembly common fund no de omo so e de ye ewo ho. We ina nkanfu ano said your health structure no konfanoche de no ho kakra ana Ghana Health Service no so de no ho kakra enti regional health directorate no omo operations no a bit on a different level as konfanoche say on a bit at a different level you will say konfanoche take inputs from district level on a regional health directorate in hospitals no but there was a little coordination at that level you know. The who you say referrals be your anka eba konfanoche aya nanka enisen ke bedru konfanoche level I wasn't getting solving at the district level and secondary level now the echo say because there is no coordination no aya hospitals na secondary level no pen in term pia wo mu edoma ba konfanoche in the same way na see you no and the district directorate regional health directorate not nase aye enhwehwe ya ye require Yabefa so yabema residents any consultants near professors no quite dom hono every convanochi mum accord district hospitals no to take care of some of the cases over there for us so we refer a consultants no instead of referring patients no and the also so arrangements yeah ebi so wa ebia patient no never the Tafu municipal and me and Shanti no modern ba confanochi yet number confanochi be 2 or 3 days a hot aba care na kano Tafu betimi a continue with care no se Tafu betimi a continue with care na then we need to have a system a friend reverse referrals instead so better confanochi for be 1 month 3 months 2 months no se confanochi timi stabilize the patient na we should have a system to have a reverse referral se be spaces e what district hospitals no e betimi aboa e confanochi na timi a support e confanochi in that regard indeed regional health directorate no they have made a proposal in that regard na kopo ya adom na ministry of health edutum na bibia ye ready na fi ye ne timamufu akasa se be ombeti asese ye do kodu confanochi na ye hwe kakra na fi ye sa do ba keto mu a enya ne bone so ye se ye betimi aboa na wonya empa obeda so a ebeboa na IAD and healing no enti yewra we dey na hospital asamwa ene apomuden semwe wa santemantem ha ho ebra president ne wo nananom wa ban mu yebo no ne tofa bomu anamabon na mesire yewura senka ebi anka medisi ho a yedi ho no ho enkomo wi a nanka ye aba sanitation no ho se be yanka ne nyina ebe ye kama yewura medase honorable regional minister ne bedase say onam kwanda da so enam na dwuma a woye nti the presentation no perfect ayade na
the aka 10% no, the aka 20% no. Time be na 10% beba. We see be why 90% complete. If you say 80, let's say here 10 and 20. Time be na 10 and 20 no beba. Nema ye regional health directorate. Muntiminya staff. Nankanka se we are the no a bibia wo ne kwa no. Omuntimi hold for ansana 10% no abeka ho. Ye say pressure no ebeko form ama konfo anochi. Regional health directorate so obi nya malaria na okọ konfo anochi. Abra health center bi wo ni krum. Muni hye bi ebetima ye say simple malaria ne no no ye ntiti no chips compound and now health center level na ya de wuo no ka ya bo akire aba konfo anochi. Ye tibia sa no ma na be ma pressure na e wo konfo anochi no aba form. Obehwe so Sewua ene Afari ho no emfidi ade adwuma no ye de bia begu ho ye nyusu ye nyina no esaiba etibedi mfie du ne ebetiba wie ne ko yusu afide no a endi afi ne afide nyina asai etimfide no gu ho no ade ne ma no start adwuma na ye mpe emo afoforo emaye dwuma no na enkoso eti ebesre na wama omampani aso ate se ni mi edu Sewua ade Afari ba ebeboa soja for we bi say wo munya chance wo beka wo bi aka ho ke wo western of kwano so no e ko Afari contents area e ba Sewua na ke ne wo fence kwano so ne bantuma no ye koji nya ke no ani into honorable minister 10% 20% no da ben na eba enu ne manana no so nti na de o kan ye nyina say 80% 90% no control fee o si misuma ni mani na ka kira nyame ya adwete kwamu a yensre Nananom ne nyina na onko na ye nkɔhwɛ na ye de ye muduro no atawachi na wo ka asɛm a mampɛ do za Nananom nyina atawachi 20% no wo busia kora na ye den ye nkɔpɛ ne mfa mɛyɛ ma Afari ani Sewua ɛho ntɔ no. Why is baby wo Sewua akronfo atete ebi a James honorable unim ya tete why is baby ya twetwe ni nyina firim ti so momo ni nko ti de Nananom kan say konfo no chenko asoa no ma no a ne kon bebu so ehwa ahwe abehwe Regis be 10 plus wo be free Burkina ne no ma it say Afari de besom na Sewua besom a ebetima aboa ti Nananom ade kuma so ade ne say ena ni kiri ya fato mampani enum say die sketch bia no omobodan kopa bi na onfa meboa ma Afari eni Sewua emagi load na e wo konfa no kini bi enti Nananom kakra meka afawe ho no ekina nyame ya adom ne say ye hu honorable regional minister de ya ye fie ndi kohwe ye wo ayido prajare de ye di akira ye bewu you tend you be trying to see a omu yusumero no enti regulatory body bi di ho ye betima ye na regular prajafo no ya control mo ya anya saa de a ye nyina ye bewu o diri watam so de befu a wo bo aben a wa se na koma enti honorable minister ye best say oni Kumasi mayor dudo na wo ha prajano so betima nya task force bi do control mo a ebeboa ne basa no a accident na e ko konfano chi so beti omu edi mu fa abosa ka 50% no a na abu abasa ka 95% na che say e de se mo ba ti mo hwe ne mutu no ho anamoma ye ti mesa adamase ye obeye no